Okay, FM 101.7. Yankwa ina fe yen yewura fifi boafo eni enkomo anki fi mi mo ache Ejozo kwabe. Anki fi fifi boafo won so ye campaign communication director Emma Yewura Dr. Matthew Opoku Prempeh, running mate of the MPP. Na enkomo ide eyiwanimsem me na menia ena mete se enkomo no aba wo mudidi ho nkoma no pemba em so ma ba beto aso bi na ensem a wa ba nya fe na me ba betimu se na wo ka fa ho Enkomo ne say Dr. Mahmoud Bawumia. Ofa Dr. Matthew Opoku Prempeh say onye ne running mate. Na eni swadi nkesi owo ti aboa peja Ghana colony no. Oni ni ntua na mo na omumwa any power no mu any power say any swadi no or the ababa hwe asesa Ghana ama Ghana colony etumpon asin baby ayedru eno se sunti no owie ye no Dr. Bawumia had ni e dia hwe ementiti a oye campaign Charles na Dr. Prempeh oye ni atira to e mantemu a oni na nanu mahemfo nkita ho yankita ho die ni so akoyie pa tanse ye bae no you see na nanu mo han say abanti mu ayade tumi a ede MPP na mampani pone ho kakra de mawo say ko education minister o hwe free education awode aba yinu na bakwasem da enkofo aboa won peja won do akutu mpempe so awodi tisi no di twem say o hwe atoye mantemu a na kwada eko etro education so we omuye 13,000 even 14,000 tisi mu peja ku ebro over 60,000 let's say on sanu adwuma kire say fiemu akwanya say ko ni kosom a obesom na ye to obesom na di mu enti ye tramochi ye bible the court na nanu monche na ti da ibegu bi aboa aba amamu ne ya kai mo say nya me ma de mo hwehwe no emrem na eni so adi ni papa amowo no eni watumi aye adwuma na anano asem a eba yi se de wadi ka aka no adoye de mia me de bani ahu bi oye obi oye adoye pa ye mie de usane ho a unhu bi na sa comparison akoye ye ne the word se kwame nkonoma no ebi on the lighter side obi kura atwa aba se he was referring to kwame nkonoma tikesi of OKF anu edi we no woje say as communication director say na wo ka kire obi a wante na se ewo said you sikan no Dr. Prempeh na osra ne say ye ko abato aye ko no ye ni wo a esi aka ne ye NDC tio ye nyine nya wo kwai egumai na NDC bu mai no is no the NDP aye NDC bu mai no e hu na ode atwi ni ni nsani ani a na hu bi mu bi ebi mo kwa mpo say ya yi skip down kwa ne famra rani meet for the so see wu education minister of education talk kwa de chiro ebi ni ho ko for ko tere ni aka chiro ye ma cho ko ne ye ma cho na ya wu education minister wa ba teacher for training la wa ka ka de ma wo no o si ri twem ye wu obi obey education minister ni akwa adwuma na fa osori gaya senata ade ni akwa adwuma akochira de akasa ba de asa no abesi enfi ni ye ka fi ntia ne kai se jabo so ni ensa kachi aka ya ya tare de be ma ye ni sa education minister and ye education minister ye man education minister or technical and vocational education in yapa enti eya brofo ana konta in national school there was a technical education any vocational and education and also India in PGM of the GMO. The Samsung education minister or buyer of the teacher for the Chiladian, Womunia. It is one part of the Cabo Sumeno. A co-key of my officer, you bonus Kaka, the Mount, the teacher food, a Samsung teacher food. The new education minister, Nepenso, the free senior high school education and the other.
nti ɛfa mmienu ntinsɛni ani mmisa sɛ saa mmienu wɔn na akyerɛ sɛ sɛ wode adwuma hyɛ ne nsa a ɔbɛsom ɔman no na wasom ne so mpa na ɔka na ɔtoa so aka sɛ nsɛ wo sɛ Ghana ha sɛ deɛ wobɔ nkroma din a dodoɔ na ɔne nyɛma mpanin a wɔdi kan yɛ mu dodoɔ na yɛ ama amɛto yɛn ma yɛ papa no yɛ nkɔkora deɛ yɛn papa no mlɛka kyerɛ yɛ ebinom koraa deɛ ɔmo nananom ɛna ɛbɔ ɔmo amanneɛ ɛyɛ de akofo ado abɛyɛ no open mfa so yɛ to ho a ɛno ne mfa to ho no na saa mfa to ho no koraa no ɔwɔ gyidie sɛ wɔde toto ho a akofo ado abɛyɛ no ɛwɔ soro ɛsen deɛ nkroma ɛba bɛyɛɛyɛ no nanso koraa de yɛmu kuro adwuma a ɛyɛ bibi ɛne sɛ yɛkasa na obiara nso a ɔkasa de nim sɛ ɛtɔ da a wowɔ nsusuɛ wɔ kwan a wopɛ sɛ wode w'asɛm atwitwa nanso bi a sɛdeɛ ɛbɛba abɔnten no nkɔmfoɔ nte aseɛ ne sɛdeɛ ɛyɛ no na ankɔyɛ ne sɛdeɛ nanka wɔhwehwɛ no no without the feedback ne sɛ sɛ woka sɛ wokɔ a me nkroma no deɛ a na ankɔ yie papa na agyina dɔsapɛm sɛ ɛnkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ne tirimfoɔ no nsusuɛ ɛne n'adwene mu kora biara so sɛ obɛdi yɛ kaa na mampanin no anim tia na mmom n'asɛm a ɔpɛ sɛ ɔka ne nyinaa nyina soɔ ne sɛ sɛ aban bi aba bɛbɔ mmɔden apagya Ghana sɛ aban a ɔtumi ba na Ghana de akwadaa biara tumi yɛ free education aban a ɔtumi ka sɛ ɔyɛ hospital mako ɔha ani du baako aban a waba deɛ kaa kwan yɛ so a wayɛ kwan kyɛ aban biara among many other things deɛ ɔno gyina sɛ kofo ado aban no abɔ ne ho mmɔden asi aban foforɔ biara enti nti obi hu ne sɛ ɛyɛ sɛdeɛ ntiabu na ɔbu yɛka mampanin di kan na daabi nyɛ saa no na asi but the word the choice of word mmɔkwa me nkroma no ame na meka sɛ sɛ wodeɛ ɛnim sɛ wodi kasa ho dwuma and if you realize sɛ wɔhwɛ video bi yie paa ɔka ɛno wie ne hu sɛ ɔtwɛn so kakra ansa na ɔtoa so this was a political party rally campaign ebi ayɛ so sɛ campaign yɛ ɛne rally so nkɔmmɔ no ɛnte sɛ ebi a anapa eti studio a wɔkasa wakɔ nua na wodɔfo a na ebi hyɛ ne bi hɔ a wɔn yi bi sika ho eti campaign so kasa no ɛyɛ ntɛm ɛyɛ adigya kakra wom nti ebi really come out as clear as he intended na emu adwumofo a kyerɛkyerɛ deɛ kwabiɛ ne hɔ a na ɛyɛ ne susuɛ sɛ ɔbɛkyerɛ sɛ panin sɔ yɛ panin no ayɛ anaasɛ ɔmu panin no. Okay, na wei no adwene bi wɔ sɛ mobɛhyiw statement anaa biribi saa anaasɛ yɛnya ne saa na mmom kyekyɛmu yɛ ayɛ saa bɛ sɛ nyɛ statement no mede wopa ama ɛyɛ okay mɛmpa krata mmra abɔnten si bia mewie yɛ akwa menkɔ kɛkyerɛ saa frɛ sisi ha statement no aba na Isaac wosu ɔbɛfrɛ fo no ma saa mbra ne bɛkyire you go explain how tire nti mebiri sɛ ɛnyɛ mene wɔdi nkɔmmɔ yi nkɔmmɔ dodoɔ na ati okiyɛ sɛ ɔma tentiremu no mene nnipa bebree bibi a bebree so dɛ adi nkɔ ɛne akyerɛ mu ma asɛm no aba abɔnten sɛ ɔpanyin no tiri mmɔfɔ no deɛ na nnya adeɛ a wɔkura biara so no ɔpɛ sɛ ɔdi panyin no anim tia na mmom ɔkyerɛ sɛ akofo ado aban mmɔdemmɔ deɛ ɛɛde twɛ ɛne ɛwɔ deɛ mpanin sɛ akɔm no nkyɛm ma me na wase na mehu na akyɛ Kwame bra nkroma sikɛseɛ bra vivi mɛda ase anɔfɛ yi mɛda ase okay 101.7 no owura fifi boafo ɛyɛ campaign communications director ma Dr. Matthew Opoku Prempeh ɛne yɛ nadwe kɔpatɔ Okay FM 101.7